ene ade bi sie obi o ye spiritualist bia oba ha bia na so ye komfo ana so oba anwam ana o wani bia behu sa ene ade esi wo hanum se no bibia da di befese sika dwatumi edin nampa te se sika nifanu no enso munaye ya na otimu se enso na munaye pese to epetepete kurama na ani daso wo nyina ye de asa but emra ye de nyema gu akwan mu no sika dwatumi ma no ho so mehu se ade ni firi murunkum na ye de e ba yin to manim gu ase asa anye de emba unu se enso no enkrofo bi de head achichiri so se kan meto ha na se program no but empanyufo se wo chichire na osane so ye de esane na Sumankwaahene hwe na woni niema wo yeye ese wo chire mu a manhia fikese ma honhom no tumi wa chichire zo no antam kra se osofutu anamo se okokuru bi so okwa okoso ne yokosofu a woni dibre de nyina epe konfo bi tu kwan se okoba bi okwa ne se opa bi ada okoso ne yokokonfo ho meboa ohene ye obai wo ye ken enti ye so obai no obai hwe ken owo mayimu enti owo maka ne de owo nyina parliament chief the whole Ghana Otumfuo se tutu nyame kase wono kwa na ye ohene ya wo ye ken ankasa na ese wo chire mu adoma ene Sumankwaahene mu nyina ma Eswatini bia na yana na Otumfuo se tutu nyame kase odawruma ni nifa hene ni bonkum hene ni jase hene na brempo no kura no omu nyina wotoso se yana na doma hene Eswatini hene ya oba ha no wasadi tumi kase enso firi Eswatini abetai Asanteman yachi oza asempa na mekacho ne. Alright, abusia for Poku 1 TV ene onugu so a o hwe no edwabo kese no ye de aba na wie ye dwumade no in fact na efe pa Otumfuo se tutu ababi o na na pia wonti e de eti babi e bodi a na ya mayo muso enei obodwa kese ade ma ohoho kese a waba Asanteman tem oyo hene popropa ye nyina enim se kin Nswati the third ono eye Eswatini hene wabepiem wa Asanteman tem na Otumfuo abodwa kese odwata na pa enei dwumade ne ye fefefe Poku 1 TV the live coverage at the bravo unya hu bi ampa choko Poku 1 TV ne ko he na dwumade ne efe pa na Ghana spiritualists kesia ye yini si nche ya nye na ubo na o se tutu Otumfuo se tutu abebio edin a ya mienum no kura din papa yi ubo ne din pa oje so chiawo edi Nyankopon hira de mawo sa ubo no amodi ni kwampa so a ene obema ne honhom ni wadi nyonyo anya asem ketwa ono so bepiem o se menhia fikesiem na chipe park kakraka yedi dwumadi wo so no eno so na yete ene yede nkomo twetwe Africa Boys Poku 1 TV ya bogode nyame kase tumi nti me ho de setete botan no ebo ne din di Jesus edi nkan ye nchi akese nkoma yana na Otumfuo wo se tutu nyame kase nchi akese nkoma Ashanti Kingdom the great Ashanti Kingdom forever nchi akese so san nkoma Eswatini hene o se blofu ni ana meka na bitimi kakra no Eswatini hene nchi akese Nswati the third ken Enswati the third we dey martin for asrebati for da mamfo ncheme nchi akese nkoma no pa ne animonyam hyekese a odi ababe piemu wa ha Asanteman chakese nkoma no pa okay uhwemu atu sa ahemfo ne bi eyi ayedisi wo baby a natena ye oba otena we dansa Asante achimo Asante achimo dansa ne hene ha na omote ade ye den komo twetwe ebro uhwe dwumadie no a wankasa obepiemu wa uhu ne sen efiri mra na nananom ebam kakran se de uhu no screen ne so no omo eba mra na dwumadie ne ba be hyase akopem se yewro Otumfuo se tu betra se ma Eswatini hene so bae uhu dwumadie ne se ene bibia akokama pa na ene ade bi sie obi o ye spiritualist bia oba ha bia na so ye komfo ana so oba anwam ana owani bia behu se ene ade esi wo hanum se no bibia da di befese sika dwatumi edin nampa te se sika nifanu no because inso munaye ya na otimu se inso na munaye pese to baby a we de wa Asanteman to nyambe hu se inso ni emunaye pa ma me hu se ye inso na mu ma epetepete kura ma na ani daso wo nyina ye de asa but emra what they say ye de nyema gu akwan mu no sika dwatumi ma no ho so mehu se ade no firi murunkum na ye de e ba ye nto manim gu ase asa anye de emba enti bibia da di befe se Asante yo man na Asante tumi ye wa Asante de
the whole world we are seeing na that's a which room man share efficacy ma honhom to me wa chichire zone one time kra serious because na African powers mo ha bi yo say bob man say dey buy isu no nyede ento dem ko fa num guase ma enum guase ba ya won mu ya num foi na nka ombe video dey abeto internet na wo mo nya say bia nko ombe bi mo anya no na nko mo so be dey ebetu atara Asante akeka nkwasasem bi esem fata bat ye da oduma kuma nyamekasi tumi a ebutu manhia fikesie mu hanu mu se ene o ma Asante abanyampa wo Eswatini hene ahini odi free Eswatini mam aba hanom e de nemu nyamekasi abasa ne Asante tumi akasa ma o man Ghana akasa ma wiase nyina amia hu se ba bia ade Nyankopon ahye no wa yede wa hyehye Nyankopon na hyehye sa program we nyira Nyankopon nyamekasi okura me ono na hyehye program we nyira no ma program so abase de Nyankopon na akasa pe no wa mana base de Asanteman pe no wa mana base de wiase nyina pe no unu se nsuo no enkrofo bi ne head achichiri nsuo se nkan meto ha na se program no hwe edimi African powers de sebi emre bia no mekoso ya African powers saa na mekoso ma metumi nyamekasi ekura me so medi no kura matumi ne saa akopum se wiase be dey ebekọ na wiye enso ne toya anka asegumadi ne nyina ba ensiranka sikaja tumi ensiranka nyamekasi tumi a ekura me ne butu Asanteman mu e bo man Ghana nyina ho ban se atimi achichiri nsuo na ma enso na antama adwumadi na wiye pepe ye kaison se nansen na nkofo esre domahene se wakoka brofo bi atoto apapa so na ohwe enesu dwumadie mu a wo se yewro Otumfuo tenase no ojae ne kasa e de hye Sampahene tole Samba Jafla no ehye ne nsa se omra no meka ne kasa ama no in fact ohwe na nano ne brofo enisi no sika ne kasa na otu se tole Samba Jafla onim kasa pa ujidi se no so ka ho bi ntina na o kasa nsuo no kura anto na ye ode na yes enso ne de enipa bi ne head achichiri nso ne free ba bi senke enso ne metokra man mu guase nya de enka Asanteman bi nka sampaman on say spirituality na nyense mu nyina na ehu e de ye yi na di but empanyufo say o chechire na o sane so ye de sane ade di na o say enka sampaman so say ahini a abeto sampa ya emre bi o mo twe ho ma so enechina no e ka obi nkuna nka sampa man hene eye nana tole Samba Jafla yes nanka o de say kunya na ewo se be kan nsa nanka da free nsa enti mre bia na manfo kutia no spirituality say ni muguase be dey ebe ban side but nyamekasi tumi ebutu no so pa ya apeja na Sampaman hene amate say no se mi pie ba bia wo spirituality me hu say yes ahinie mu no o powerful pa ado na Otumfuo kura ma no kwa so me kan na ahinie mu say o powerful pa enti na ye na Otumfuo say tutu nyamekasi yi ne kasa hye ne say ona nye dey enkasa nkyere wiase because Eswatini man hene bua ene ba ha no so obekasa ye na Otumfuo say tutu nyamekasi yi ne kasa ma Sampaman hene say on kasa me say bibia da ti befe say nyamekasi tumi etai Sampaman hene chi obia no obetimi abre na hini a nyamekasi Asanteman no ne de na hini ndi obia no obetimi abrase ye opa bone de tito ohini bia no obetimi de na siso e wa abra o de say nyamekasi tumi ti ase enya adwuma nti Nyankopon nyamekasi woni e bebre ne ye papa bebre wo ho a opese wo de ma Sampaman hene a saa mire ya Eswatini hene aba ha ye na Otumfuo se tutu nyamekasi ayi na no kasa ama no ne de Sampaman fo mo da mo na se nkunumudie ni nhira ana ebe ba wo masetene mu ensuo kure mu na asese to no ye wo ha no mo se de ne magwa kwam se da bi man mu guase ma wo se ye bompa ye tai dumadi na chi na nkunumudie ni anu nyam hye ebe ma o man Ghana nyina eni Asanteman ye nhwe bibi e wa ha Eswatini hene onye hene ketwa uhwe ewiase ahini akese a obi mu pa o ka ho bi midin ahyeta wo wiase nyina na naisu oba Ghana eni obi abehia e wa ifu bebre e wa ifu krom mo betisu se ai uko doma akura no a Domahene Sumankwaahene omota akase Otumfuo ye paramount chief ye ni nyina ye pe ye ni Otumfuo nyina ye pe because nyina na no ikwa da meti Sumankwaahene class o kana oso do ho ba be ka bi Sumankwaahene o be ka so Otumfuo ye paramount chief te say ye na se wo ye paramount chief no hini kesi bi firi ba bi ba wa mamu he wa twan fa mu okra Otumfuo nim santai e na oba we de mema wano nsi se osofutu anamo se okokuru bi so okwa okoso ne okosofu a woni dibre dey woni ne ema se woni dibre nyina epe konfo bi tu kwan se okoba bi okwa ne se opa bi ada okoso ne okokonfo ho meboa enti se ohene ya oba yi so parliament chief anko ba yen ko oto no safre parliament chief nyina so monye do mombla
wɔyɛ ken nti yɛ sɛ ɔbɛyɛ no ɔbɛyɛ hwɛ ken na ɔwɔ man yi mu nti ɛnam sɛ ɔyɛ ken nti na ɔbaeɛ no ɔbaa ken na ɔwɔ man yi mu hɔ no nti ɔmo maka no deɛ ɔmo nyinaa yɛ parliament chief the whole Ghana Otumfuo sɛ tutu nyame kɛse wɔno koa na ɛyɛ ɔhene ya ɔyɛ ken ankasa ɛnyɛ Ghana hanko wɔyɛ king in the world ɛhani nti na Eswatini hene wɔyɛ ɔhene a wɔso yɛ ken na ɔbaeɛ a ɔbɛhwɛ ne nua ken ya ɔyɛ de ɔbɛkyia no no sanka ahemfo bere ahemfo no maka ndie ye misi bayi ho ho be kakra be kasa ba ahemfo bi bayi pa ho ho ne to mu a esa ya de empa de yi we say ye tie ma mu ha e no Otumfuo se tutu nyame kase wonye ohene ketwa na ya ma mu ahemfo no bi etimi sori tia no hwe wo hempon kase a ofiri Eswatini mu ba ha no mu se no wo yo hempon kase a che se ai no ma mu takrase no mu tubo mo o se abuburo woni ni abuburo na ye de etuo what they say or they say ako woni ni ako na dey etubom na isa wo kire mu adoma eni su man no nyina ma Eswatini ni bia na yana na Otumfuo se tutu nyame kase odawroma ni nifa hene ni bonkum hene ni jase hene na brempon no kura no o mu nyina wososo se yana na adoma hene o de be ende je no kura de abrempon de o mu soso ntei de wa re yi o man hene me ba wo yo man hene me boa wo yo man hene Asanteman po hene ado de o ka me tia dwaben hene ni dwaben hene papa nua pa no se me bia meka papa mo ya yakofo ni nua pa ni dwaben hene enti dwaben hene o man hene ya ayi opon se na jambadu wo ye aban mu adwuma se asajeg ya ka henie mu pa anye ni tipene dwaben hene ya ka henie mu anye ni tipene mampo hene ya ka henie mu anye ni tipene so mo nyina ya aman but ya ka ahenie mu anye ni tipene wo mo kura but o hwe kese yo na yi na wo ka yes ne kese yo na meka emre bia no na doma he no history a atwam ya eni ayi what they say biography mu na emre bia obeka de tuputugu ni pani me African point me no kase man hia fikese na Moses am no kase ba bia Eswatini hene ba ya ye bodwa ho na mete am kase sisi o se da asem ne te no me se emre bia no de meka ne se we sentweni kase enti se ba se sentwefo akase fu hia o ka hu mebo a ba se sentwefo hia o ka hu mebo a wono ai eyena na doma hene wo ye parliament chief won de wo agire ho tumi so ye parliament chief ento ba se wono wo kwasoro ba fama wo twe obi o ye ken no ema wono na hene ne ndie be pe hwekwa fa so wono be parliament chief hwekwa fa so a yena na Otumfuo se tutu nyame kese eye ohene ankasa enye se eye Ghana nyina hene wo ye ohene na hene ne tena amaman bebre so nya Ghana nko sika gya ye command fi wembai meboa enti se ne emurunkum eto se so to a wo se command kire Nyankopon nyame kese ema so ne te enti na ade esie no omumfa enhye ne so se ade anka ne betimi de nimguase abra man Ghana ade anka ne betimi de nimguase abra Asanteman ade anka ne betimi de nimguase kese pa abra na Otumfuo se tutu nyame kese ene se nka ne nke so to ya na me African point nyame kese tumi kura me de leche se na to me so mu na so me frɛ o so me frɛ o me frɛ o ka se mi kyerɛ o kai aha na wo se de ye kyekere ne ma na ye ma wiase hu se yes Africa tumi na nka se kura ye ewo Ghana ha se obinya asabi akobe be dia me de mo obi adi obinya asabi obi hu mi se ohini be boso tia na Otumfuo se tutu nyame kese bia no sa wo hene na ni bere na Otumfuo se tutu nyame kese uta akasa asem ohini be boso tia ni bere no na se kura de wo sa de bayi kura ka ho so wo bia ni bere obi bia wa baifo di ahemfo mo yesa ni nyina na ni bere wo mo ni wo mo body gas nkwasiafo na mo didi atemu o ana me ya se nipa dasani a ni maame ne papa awo no etimi eboy na Otumfuo se tutu nyame kese di wie na wo no odi atemu nyampa ya me bo an se Nyankopon nyame kese tumi a ebutu Asanteman eni nyame kese tumi ekura me no tumi ne nkasa ewo nipa bi o mo kese tia na Otumfuo se tutu nyame kese so okay o hwe kingdom yenu akabom spiritual realms no dey na si sesi won Eswatini hene ya wo ba ha no wasadi tumi kese enso firi Eswatini abetai Asanteman yachi oza asempa na meka cho ne Eswatini susuma ba betai Asanteman Eswatini susum kese pa sa betai Asanteman yachi ne sa Asanteman de se de em sa ado be de ba ko Cape Coast no se Cape Coast oguama hene yi safo ade ma ya na Otumfuo se tu nyam kese eye Cape Coast tumi kese nyina na oyima na Otumfuo se tu nyam kese no ehona me ye program on ka se putumi aye dai abeka Asanteman ho efiri ono enyema ye koso Asanteman mu enya Asanteman asesa enyema koso pa gise wa e bia wote nya adwuma na abeka se bibia nkoso Asanteman
Ofa jeni kura so pam to eton a okwa e beto o se da asem tie no enema asesa me say no Eswatini man hene ya Eswatini kese nyina o na di so a befa se hwe cash o hene yire mo dodo ene na hinie se de tie no wodini tumi ene na hinie ene na kunyo to so be tais kadwachi ye se on Ghana ha se on do be kase tia e no Otumfuo se tutu nya me kase wan kase ye no ene be funa ni se pam no se biribi o wiase enso na e ba na ye chichi zo no ma na tie ndo bi dia grobi me no se sikadwatumi da so tia se sikadwatumi is alive. We dey kind of hene ba se mo say asante ye ni o magutu ye de do so ye ni say bam asante abrante ba ko bi ko fi fe sen da bi de owo esrem no a okasama asante no asibi o say asante nua je ni asante nua mo asante nua ba eni abayre enso die wie ko fa asante dia to so a ye do it is arete enti o connect se tuni kese na ba me se asaba o my Ghana ha no eni tuni kese asaba na chef kese mu ha se no eni pa ni na me ya se o se me ka se show kwa so dem a na o sha police force was so no dey go fit the party to go se dey dey to say and a police for ba ha na no dem pa team say o ma ba juma Ghana police service nyamisha mu pa o ma ba juma na nya sekete mrantie maba tumi kese a Eswatini man hene eso o na di Eswatini nyina so wodi animunyam kese a wo hu se o pagina ne hwe mu si a o himpo kese a wo Africa nyina ehena se me de ene Otumfuo se dunya me kase ene Otumfuo se dunya me kase Africa nyina ehena se eni abrofo na o se before kura abrofo no be ha no mu se no tema abrofo no ba no sika akwa aka se fe sika akwa na gumpu na no ne bia direct se nipa ne bia direct se akoko ne bia direct se achechida na nyini pa na de ne sa ye aye ene ma yehu se da bia ade we address nipa no ade we address we ne wo se yesum no se bosom what else na say the team aka na benya sika akọ obi na esi we die ni na ebosom no abrofo no ba empona no be pie sika akọ no so no na nyese de da ho lo for se bia na ebia modi se de nipa na de ne sa yeso so na Nyankopon abode se de obo no nti Eswatini man hene edi ni tumi ni na ni monyam kase abeta Asanteman achi nti de meka kire wiase nyina na se mum yefo obuo ene odo ene akoma pa ne nya enviness ana anya sa de ka no yenya ene de makabro fatwa ne nya enviness sem no na mo nyina yesum sikadwa na ye Africa ye Ghana ha no muse no se nyina ye de ni de masikadwa sikadwa to pejọ man ne nyina wa bra nya ban na bi pejọ man no o se da asem te no Eswatini man hene kese party se bia ko man Ghana man nyina hene se na no Otumfuo so no ni kro no ne di so o ma pede bia ne woni di kro so ye kro ni se na no Otumfuo se tutu nyam kese ene watu afini mama bahade na hinie kese abeta ya hinie kese achi ahinie kese tukwa kwa ahinie kese ene de ye pe ho ana nti na oba ye na ka wanko ayi o de say parliament chief for no ba ken ho na se wa ba ne yonko ohene ho a ahinie ntese ne de na pepepe ye komukura no a ye na Otumfuo se tu nyam kese na hinie firi wiem ene ba ye Eswatini man hene ne de mfiri wiem nti ye ka wo himpo kese ya okura tumi pa wie mbrimu asase we su nyina se wo ye na Otumfuo se tutu nyam kese firi wono mo a ohiri bia no okura tumi pa ye ka ne se ahinie mu tumi ahinie mu nimunyam ahinie mu sika ahinie mu odo ahinie mu komapa ahinie de perfect justice enye buatan a the whole world ohini bia sabi o hwene mai ohini bia sabi ohwene open man koso bia tena se hwe Asantehene na ohunu say yes aha no say ye bu perfect justice o say the assembly tie no enti Eswatini man hene enye so fitia na oba yo o tia se nkomo bebre na be koso na si wura sunsun mu hunu say da bi e wo say ahemfo no ahemfo bebre kasa kire wurade ti awurade ne man kwan so mmra e me hunu nyame a ewo o man Ghana man no ne nya dai enhia na o monka o monto mom entoma ka o monto abom ni de Asante ana o man Ghana eni Eswatini yese omu na banu abua ba kwa no ne che se wiase na nkasa na ekono o himpo kese ne o himpo kese na yede etu ana mo paramount chief na yede etu ana mo ansa na omu nyina ado masa beto o hena yede anim the yakade king in Ghana by this time I said the king in Africa ena no Otumfuo se etu nyam kese wo bamfua de meka kire wiase ana woni a wonte mase no me maka no kra kire o ezu na emuna ye no se na African powers ni tumi ya woman hia ni ha no mo a nke so ni toman mu gwase de bai Nyankopon na Sumankwaahene kwa na ka wonte ase no kwa tu kwa na Sumankwaahene hwe na woni mu niema wo yeye
o se en nyense mu nya ne ka entina yana na Otumfuo se tutu wo ni Sumankwaahene wo ho no enti ansa na bisa be si no ho yedi nka ye dai odi nka de nsa ene nyema gu fema nsa o se de asem no tie no se BBC na se African powers BBC ha no mu se na se mama bia na che se dabi na che se mama kura na na che se yes o se de tie no na wo se ye ba yedi nka che nyema ofie ne ye ba na so ye de ya ho ode ne animu nyam ne ye dai ebe tachi ne ye di tumi kase nyam kase ye kura ye no ebo Asanteman ho ban de meka che bibia oti African powers ni se on jindi se bibi ye dai e wo wiase na yana na Otumfuo se tutu nyam kase ahinye no wo hye yafumu a o masase su nyina na ya bondin dada okay amama ahine no kra de enye we nko o ebe kakra no de wa be kasa mekan bibiri na be saba bibiri na so be sa invite na mona sa ye dai akọ wo hini tu anamo a otu anamo ko no yoko hini ho ya wo so ye kinde se wono a okay mama na wase Eswatini man hini o bae no wo hu say yes o man hini ankasa o wo Ghana ankasa wo ye him pocket sie pa as a king general as mesem sa kaba ku bi general no de na sa so bim ya o ye him pocket sie a na nyimuni na chi Ghana hari na nyimuni na chi wo hini bia no wa wo so sen no a Eswatini man hini betima kasa wa ba no o kono na ko budwa o kono na ko no abuwa ba ku muti say ye na Otumfuo se tutu nyam kase ono kwa no wo hini wo Ghana ha wo ye him pocket sie as a king in Ghana ya wo sa ku tumi ni firi oduma nkoma wo na ye dai e bae ba she no se Domahene so onye king ende Domahene eye Domahene de ne enviness enviness aha eye nani na bere ari atwi muta Otumfuo king na we grado se wa na de wo mapunu minimum wo ye king of kings o say king of kings ahinye mo hinye ananya sa ne ka no ahene mo hene o kan king ko ade na se why no hene ba king of kings wo ye king of kings ahemfu bebre wo a on ne duo yes ahemfu bebre wo hwa ahemfu pa wo ma besu akire sikadwa anya ahemfu ketwa enti se obi tini ba business wo ye enviness ya o se wono na nkasa wo twabi ya na tolo bi na se twa bi na wo ye envia na o mo ye enviness o mo ye program ka bu se Jenny busy one mo twabi ana banani ana ja abusha for the African powers ejabe so he or the yamikasi to be and a juma try this one some baby or the over here day. Well, this is a very big signal to some of the chiefs mo Ghana na 77 previous mo fama fofra na mo de afro yewura Otumfuo say tutu abebio. In fact we sure say be nkomodi e wa fiefiem ebe nkomodi ewo enkrofo nkuro so because say enye nwanwa obi de bore nyum nwanwa say ohene property say ken Nswati the third ebe sorry na obadwene ho say me ba Ghana enye obi na me ba ne nchen say yewura Otumfuo say tutu ababio a otoso mio. In fact ene beba na aye kama aye ni je aye fe na meguso ebo Ghana police service abaso Kofi fatu omusomame Ghana police service and now ma badwuma pa osha ubetumi zoom ya mama Kofi zoom mama mrantie ne maba wa tim se ne o man trase anyi o ma home kura o mu gina mu pa ya dwuma no menne dwuma de ne atumi aye kama ye de asedane bi so mo ya mishra mo no obama dwuma na tumi tumpon enye kesa fe do mo sesa mo ne ma de akoisa se dwuma de no abawie ya busafo ye do mo nyina ma se me African powers ye ba de ba ne bi na de ya hunu de ya tie ehun komo ene de abro ne mo hye so se wo ha de amane bi na e kire wo so a fra African powers wo de ofa Poku 1 TV me number na da nche na also pe African powers be the number be ma na fe hunhuma de bi a opeso ye ma wa ya ma na bibia so tumi kama aha aye Poku 1 TV manhia fikasiem aha na yede sa nkomo twetwe ebro yere masi nyame adoma bi foforo bi aba kira ebro me na me ba kofi efiri wa badwuma pa watre asedade bi nkomo na ntokwa de ekoko ne kakra na so bende ni nyina so eka dwuma nyame hia no tane me yere masi Yamakwaba eba KB Logistics. Juma ye di pa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se nneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie ba bi biara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye friend no door to door ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba ko pa no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se ye de
wie mu a 7 to 10 days ana afei nso sɛ ɛfa nsuo so a 28 days to 30 days na aba abɛduru port ama yɛyi afiri hɔnom so de abrɛw. Yɛwɔ warehouse kɛseɛ ɛwɔ China Guangzhou a nneɛma dodoɔ biara a wopɛ sɛ wokra de ba no yɛbɛgye de aba abɛgu ama wo na afei yɛde firi hɔ aba abɛduru ɔman mu hɔ de ama wɔ asomdue mu a wonya haw biara. Na asɛm da a seesei KB Logistics de ama Ghana adwadifoɔ wɔn a wɔtaa kɔ China kɔfa nneɛma ba ne sɛ ebi a wei ne wo first time a wokɔ anaasɛ mpo no wotaa kɔ hɔ no mo nanso wokɔ bi a w'ani yɛ wo ntanta a KB Logistics say wofrɛ ne yɛyi nkutahodie anaasɛ wo ne yɛn nkasa a yɛfa wo de wakɔ company nankasa apartment a yɛagye no Guangzhou hɔnom ama adwadifoɔ place of convenience. Efie no wɔ nipa dodoɔ a ɛfa ne sɛ nti no ɛyɛ first come first serve basis. Sɛ wofrɛ a yɛbɛbuku room de ama wo na afei yɛama car aba abɛfa wo airport na afei sɛ wopɛ sɛ wokɔdi dwa because of language barrier nti yɛwɔ deɛ ɔbɛka ho ɔno wobɛkɔ na China kasa no wɔno abɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛte aseɛ na woankɔ ankɔbɔ ka. Na asɛm de baako bio no nso sɛ woba AB Logistic a yɛ freight no ɛwɔ fam papapapa a wode compare ɔmo a wɔn de bi ba na bo sɛ yɛdeɛ no wɔ fam especially with yɛ services a yɛsɛ render aka ho no bo sɛ yɛ cheap. Eti me hyɛn bɔ ahyɛ wo nkran sɛ KB Logistics fa wo nneɛma fa hɔ na wonnu ho da. Sɛ wopɛ ne yɛdi nkɔmmɔ a yɛ numbers ana gu tele no so no wobɛtumi afa na wo ne yɛdi nkɔmmɔ. KB Logistics ne ɛwo hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo. Poku 1 TV.